Biribiara cease to operate because there is no mayor. Mpakyɛw, saa na concept no ɛte ase anaa? Daabi, meda ase pii. Onyame nhyira wo tiefo nyinaa. Assembly biribiara nsi yie, assembly yɛ perpetual succession. Wɔ ɔmampanyin koraa ɛkaa sɛ yɛrevoke appointees no, appointment from the various assemblies no, ɔse the coordinating directors no ɛnhwɛ akyire. Nti administratively no, assembly biara ntumi nsi. Ɛnyɛ sɛ nka kurom koraa nka yɛntumi nsi. Na nneɛma a ɔmampanyin anamɔ no etuo no, nneɛma a affect no ɛyɛ nneɛma mmiɛnsa. Assembly no anaasɛ nneɛma nnan. Assembly no ntumi nkɔ sub committee meeting. Assembly no ntumi nkɔ executive committee meeting. Assembly no ntumi nkɔ general assembly meeting. Assembly no ntumi ntake any executive decision biara ɛwɔ assembly. Gye sɛ deɛ yɛayɛ ato hɔ dada no ɛna ebetumi ɛde ayɛ adwuma. Wei ne nneɛma a sɛ ɛho sɛ yiyɛ no deɛ, aban bi a anaasɛ assembly biara bɛba bɛsi afe foforɔ na Ghana Constitution no ɛne atena nso so hyɛ assembly biara sɛ ɔnyɛ ne budget before ansa na owia no ɛyɛ anim no ba. Wakyɛ kora October, November, ɛyɛ sɛ wɔayɛ saa budget no yi na de akɔ parliament na ɔmo gu budget. Nti assembly biara Ghana biara a ɛfi 2025 budget a ɛda hɔ a ɛde yɛ adwuma a ɛne assembly yi sɛ 2025 na ɛda hɔ te sɛ mɛyɛ sɛ mɛyɛ nyɛ sɛ ɛsi ekosi school dan, esika no ba no sɛ ɛsi ekosi school dan no, ɛsi ekosi school dan no, sɛ ɛsi ɛpɛ kuro no a ɛsi ɛpɛ. Nti bɛkɔ a sɛ chief executive ba baabi ɛdum yɛpra hɔ nso naa sɛ ba assembly no koraa ma workers no ɛyɛ adwuma sɛ kanea na asɛe na sɛ sika aba sɛ kɔtɔ nkanea bɛde yɛ a, ɛsɛ ɛyɛ adwuma. Elected assembly member bi ada so yɛ n'adwuma wɔ ne next area as a elected assembly member. Ɔyɛ program ɛsɛ ɔba assembly no, assembly no nkɔkɔɔ no biribi a sɛ assembly no ma na ɛsɛ ɔde kɔ bia na ɛsɛ assembly no de ma no. Nti assembly no ɛda so ɛyɛ adwuma. Mpakyɛw, sɛ congestion wɔ kurom a, saa bere mu ara no yɛtumi ɛclear kurom ɔho? Ya, ɛyɛ congestion ɛwɔ kurom a, nti city guards no yɛ adwuma dada. Ɛna ɛyɛ sɛ assembly no take decision sɛ ɛpɛ sɛ ɛbɛbɛyɛ decongestion with a different budget, ɛno deɛ yɛntumi nyɛ because now no assembly no ɛyɛ just a 70%, aban no yɛ 30% no ɛfiri na ɔmo yɛ government. Nti sɛ ɛkɔ akɔ take decision sɛ mekɔ akɔyɛ decongestion bi a, mehia another extra hand, sɛ bi a mekɔ akɔfa military anaa fire anaa police anaa bi saa deɛ, ntumi. Na mmom yɛwɔ budget a yɛtwa for the day exercise bi a yɛnkɔ kurom kɔyɛ sa nneɛma city guards na adwuma nsuo no yɛ deɛ, assembly no bɛtumi sɛ ebi yɛ biribi a ɛnyɛ nyɛ sɛ yɛtena ase ma no yɛ saa deɛ, na assembly no sɛ yɛ sɛ yɛbɛsɔ saa deɛ no. Na mpakyɛw, huh, city guards ɛwɔ kurom no, ɔmo ɛyɛ ɔmo adwuma a ɔmo yɛ no, mpa yɛsi anɔpɛ deɛ mpa education paa na yɛpɛ sɛ yɛnya from the assembly. City guards wɔ kurom a, ɔmo dwumadie paa titiri paa ne sɛn? City guards ɛwɔ kurom a, ɔmo ɛyɛ ɔmo dwumadie paa nso bɛboa ma different akɔ so wɔ kurom no. Ɛdeɛ ɛtɔ so bi, ɔmo bɛboa ama nkurɔfoɔ information ebi a ɔbɛtumi abɛduru kuro no mu na baabi kura kuro bi a wɔn ho kwan wɔayerɛ, ɔbɛtumi abisa wɔn. Na wɔn mu a wɔsɛ ndɛma pɛpɛɛpɛ yɛ adwadifoɔ mu di dwa, baabi a ɛsɛ mu di dwa no ɛyɛ anaasɛ nyɛ, Ghanafoɔ mu ɛyɛ adwuma, baabi a ɛsɛ mu yɛ adwuma no ɛyɛ anaasɛ nyɛ, ɛsɛ mu direct traffic ɛwɔ city no mu, ɛma city no ɛfa ne ntoma tɔfra sɛ ebi a obi a wɔrekɔ ɛne deɛ ɔreba, deɛ ɔrekɔ akɔtɔ ɛne deɛ ɔretɔn, sɛ ebi obi adwuma ebi bi tax. Ɔmo nsa bɛ fi bi assembly no information sɛ ɛwɔ kurom nneɛma wei ne wei na yɛhu. Nti saa nneɛma wei nsi ɛne nso ebi eyi saa nneɛma wei ne deɛ ɛkeka wɔn. Nti na ebi city guards akɔkɔ nkyɛn bɛboa. Nti na ahɔhɔ a the only metro nko na ɛwɔ city guards. Afei na ebi yɛ municipal ne bi yɛ traffic so, but ne bi atwam, the only metro nko na wɔyɛ metro guards a wɔn ɛwɔ guard city no na wɔn de aboa Ghana Police Service, aboa ma nneɛma akɔ so ɛwɔ city no anaasɛ metro no. But as PM ankasa no, ɛyɛ ana wo wo wonya briefing kakra bi from department ahodoɔ as PM? I mean, I just want to understand sɛ as PM. Yeah, so owó nipa yi deɛ ɛdɛbi ɛbi yɛn information sometimes ne department adansi kura bi tuma afɔ because oyɛ leader wɔn aso bi tuma kukuru mu so ɛkɔ kuru bi ɛkɔ so kuru mu si ebi a meka air condition kuru mu debi a mena meka ma bi ebi nwɔ. Nti bibi a ɛwɔ kuru mu biara ne hu ɛnyɛ tinted wɔn akasɛ yɛ nti sɛ nea titi kuru mu bi a deɛ ɛkɔ so ebi so no te ebi nso so wɔ hɔnom a wobɛte no baabi foforɔ, ebi nso bɛyɛ baabi afei so abɛwa wamani. Na woyɛ aware sɛ seesei Kejetia yɛ ɔmo ɔmanfoɔ create stations ɛwɔ Kejetia no ne entrance, stations a ɛ exist dada ɛwɔ Kejetia inside no, amanfoɔ astarte a video a yɛrehwɛ yi nyinaa Berekum hwanhwani ne n'asefoɔ ɛna ɔmo ɔmo wɔ aborosan no a ɛwɔ Kejetia main entrance right side. Wowura mu a right side aborosan no anim hɔ nyinaa wɔma wɔma create ara ma kyerɛ sɛ aba aba abɛduru entrance no ano. Woyɛ aware? Sɛ meyɛ aware sɛ obi acreate station deɛ, mentumi nka sɛ aane. Na mmom meyɛ aware sɛ da biara Kumasi nkurɔfoɔ gyinagyina baabi basabasa afrɛ nnipa a ɛnyɛ nnɛ na ɛnyɛ ɛyɛ ɔkyena. Ɛyɛ da bi ɛkɔ so nti na da biara yɛde nkurɔfoɔ kɔ kurom sɛ wɔmmɛsra hɔnom no. Wɔ hɔ a ɔkyena na obi akɔbuebue nsuo anim. Ɔno sɛ the the last year nka assembly no koraa ne some of the police officers bi nyaa problem ɛna ama yɛn agyina no tum a na wɔbɛbue nsuo anim wɔ no na wɔn a wɔn lead no fa no koraa na wɔyɛ sisi nso apolisifoɔ bi na ɛne wɔn akɔ apam. Yɛn yɛwɔ some of the the problem a yɛwɔ wɔ Kumasi. Ebi a meka sɛ sɛ yɛ mayor a ɔbɛba Kumasi sɛ yɛnya direct contact with the president a na yɛ obiara ntumi nyɛ ne Kumasi. Kumasi dynamics no yɛ different. Stations no a yɛ create wɔ Kumasi no, politicians bi wɔ mu, assembly members bi deɛ ka ho, eh, apolisifoɔ bi deɛ ka ho, ahemfo bi deɛ ka ho. Kyerɛ sɛ problem no a ɛwɔ Kumasi no so ade compare Nkran a, kyerɛ sɛ dynamics ɛyɛ different because Kumasi aba abɛyɛ kuro a sɛbi sɛbi mpɛ no, ahensɛm wɔ ha paa. Na sɛbi abɛhyehyɛm nso saa wɔ ha paa. Sɛ yɛdi kuro a yɛdi sɛ sɛbi na ho nsɛm bi a na yɛde sɛbi ɛho kɛseɛ bi bi abɛbɛ sɛ nso aka nyinaa na ɛnyɛ nokorɛ. Nti sɛdeɛ yɛsi ka no, da bi a deɛ bɛkyi biara no, wɔn a ɛwɔ ha wɔ mu Kumasi paa kɛse wɔ transport operators ɛne traders. Na deɛ nti a meka sɛ wɔn mu mmienu sɛ transport operators no deɛ kwan bi nso no asɛm no de fi wɔ wɔn mu because of first na wɔn tuo no baabi yɛ wɔn adwuma kama ɛna ɛkɔgu dwa no bio sɛ yɛsi dwa no ɛwieɛ no, the the number of resources a na wɔn wɔ hɔ no wɔn nsa nka. Ɛde the whole land no nyinaa ɛyɛ deɛ ɛyɛ dwadie sɛ deɛ dwadifoɔ no koraa so wɔn aba mɔɔ no koraa so deɛ deɛ akuro nipa so kuro bɔ no sika yɛ mu. Nti transport to sɛ yɛwɔ ha wɔ mu a sɛdeɛ assembly no adi mu hɔ no a the phase two no deɛ nhyehyɛeɛ a ɛwɔ no nso mbɛnya baabi papa agyina. Na mmom no ne nyinaa akyi so na sɛ yɛhwɛ ɛna ne sɛ kuro mu sɛ sɛde baabi a na wɔagyina na wɔyɛ bi na ebi megye di sɛ ɛnde yɛto aba wie yi a chief executive foɔ nyinaa appointment aban ɛrebu ku no ɛnde yɛ adeɛ a meda ase yɛsɛ yɛka wɔn asɛm sɛ mmoa ɔman no ɛyɛ saa nneɛma no ho. Na ɛnam saa nti nneɛma bebrebe aba ɔman yi mu a ɛrekɔ so a ɛnyɛ a obi afɛ ti Kumasi Metropolitan Assembly. Nti ɛno sɛ ne di kan because ɛfiti gas no ebi kɔ ebi pere mu kora no ebi akodo ebi mu de bɛyɛ adwuma ebi a discipline sɛ kɔ so ebi a some of the staff koraa so no aban sesa no mu abɛn mu kɔsɛ nim sɛ ebi a wokɔ akɔka yɛfrɛ bi a sɛ ebi a yɛbɛ transfer anaasɛ ebi kɔ akɔdi nkɔnkɔn saa nneɛma no nyinaa tumi kɔ so ɛma kuro no mu nneɛma sesa, but ɛno nso nsɛ sɛ sɛ yɛhwɛ ɛma kuro no kɔ. Ɛsɛ ankasa PM deɛ pɛ nyinaa ne solution. Ɛno ne adeɛ a yɛkasa tenten nyinaa de kɔ akɔ nyinaa ne solution. Yɛbɛsi dɛn? Because me me deɛ yɛakɔ akɔhu wɔ hɔ no deɛ anaa yɛntwɛn ma mmɛyɛ mmerɛ ansa. Ɛyɛ daabi, ɛna sɛ nka kuro no nka yɛ mprɛm yɛwɔ nneɛma no bi wɔ mu a wɔfa ahari bi agorɔ wɔ ha na mmom nti sɛ biribi kɔ so na sɛ ɛnyɛ koraa sɛ yɛsi kan a na sɛ yɛtwɛn ma mɛyɛ ba. Nti yɛ mɛbɔ kɔdwe fi director na me ne transport officer no nso akasa yɛn yi ne nkwan papa a yɛbɛtɛn sɛ yɛnya baabi a obi gyina ɛnyɛ na sɛde mpɛ Ghana ɛyɛ Ghana man deɛ sɛ bɛnyɛ amanyɔkuo bi adeɛ sɛ ebi obi nfa ne haw anaasɛ ne tumi na mɛyɛ bɛ laasɛ yɛn nyinaa ho fa kurom bi a anim yɛ nso stations no afei de bi mu kura saa ba bɛka ho ɛsɛ ne ho tiri deɛ sɛsɛfoɔ bi ɛna ne kɔka ho asɛm deɛ asɛ bi nsa ba ɛdeɛ na nsa benkum so pɛɛ, nsa benkum so just opposite zoo no pɛɛ hɔ nie. Hɔ na yɛyi sisi, hɔ na yɛhwɛ sisi yɛ yɛ. Nti no wɔkan afɛn sɛ ɛde bɛkɔ adwendwene na yɛsi hɔ anoma ɛnumani yɛ ne nkɔpapa bi tumi fa so bɛsɔ ho problem. Petition hereby filed. Yɛ file petition why ayi ayi PM ah papa yɛ file petition ɛnna ɔne yɛ file no yɛ file petition tu wɔn amɔ. Thank you. Right, meda se Alhaji Ngye wɔ ahoma no so. Maame musa no sɛ ɛne ho ne mpom te sɛ anɔpɛ. Alhaji Ngye. Ɛhɛ. Na apɔm te sɛn, me nua? Yɛda ama ade akye yie deɛ, yɛbɛda Nyankopɔn ase. Alhaji deɛ, wo phone no wɔ akyiri, wo phone no wɔ akyiri nka wo wo me I don't know but me Simon. Aha, afei deɛ mete wo nka. Ah, ekuta me ɛsan ma so. Ah, ɛneɛ ɛneɛ fa bɛn fa bɛn w'ano ma me na mente wo nka yie. Ah, mede abɛn ma no. Ɛhɛ. Fantastic, this is okay, fantastic. Right. Na sɛ nneɛma bɔkɔ deɛ, mo gu so a mo coordinate nneɛma? Yegu so dendeenden, Sir John. Yegu so dendeenden. Eh, Yegu so but oh, n'ano dendeenden. bi mete before sɛ yɛbɛkɔ saa asɛm wei so.